Chumwa. I said, me say, me more the pete. Me the pete. Me say, body we say, and me imagine say commission and cocoa dia bro. Me do ono. And I'm saying, me minta, na me famno. So we try we didn't make a bro. Hey, you try it. Ah, yeah. It doesn't come my body as they try it too. I did. David, me the security and I'm the end. Say, Ayana, well, this is my mommy. And we the messenger quite some of you. Oh, yeah, can I say? Oh, my moment in our choir. Mamma, but come quiet, dear. Oh, what do you mean? Nti me de body by say mo hye ne kokoya mo de fufuto. Nsi de ne to boko pa. Ah, nti kwa na me hye da hye twunwa nti. Ah, me ose nkromo ye pa. Oh. Aka say me wo de ma bebre de mamo. So, I said that I hye kodu. Se na nanom ya adum na ebre a eno so me de bebre mo. Ya na wo fomu de. Ah, me ko nso ana me say iso edofu. Ti body na de bani nyina ye wo fomu nuane. Ah, me fomu nuane. Nti me kura ni. So, nti me hu na ebesi ba say kwale de se bi o se me de bre wo na mo so mudi. Ebe say de dipedi aye. Dipedi aye. Ebe na so kura ma manya nsira. Emu. Ta se ho de de. Oh, nanan madawo. Nanan masi. Na me pa chewo. Within this, is a debut hour bar. No cre. No cre. If I show your family and croma. Nanan croma. Me mamma, I would do. Nay, you do back. You do back. And back or free. Now, men I'm tossed to do, and you would dimach him, and then free. No, mamma, I do. Do I over my new hour? Oh, back couldn't free moment anyhow. Ebi awale wale koko omuko ntene biso ekwa kwantu mukaka watan so twen du ba ko ye fie de ye wo pa ye fie sei me se be makura ajunso gu ho sei na obotra obefa fro sisi a ni ya che me bia ajunso alo montra so ya wonko bonta na de umpe ba David na how to hefa o me pa to me tikronitivo krotia wono krotia de so nka ahwe me free ayi opanidwomo ni se onim na opanidwomo opanidwomo fie o bema tintin kesie bi me ba cho ni fie ho na afi ba cho ho na me o papa na na me ba cho me papa nia me papa nia Sentra. Nkoto ngwanu ma. Tino. Ya moba ha me hu twunwa no. No kwaso me se me share twunwa na twunwa me penasem. Apenasem fi se me hu ne bia me hu ne se me nua ba no no. Ti me friend ne di nkomo. Na o kire me sa ha na o te. Ifi o ko na me se o. Me nya bibia me de beba. Na me de abebo mo na mo so no. Se bi wonya bibia adia mo sa ko no. Nda mi ta ba fi ase ya men sumi tu kwanti mi be fe na maba enti juwa ka kire me yo se ne enye amane bobia wa kan nyina juwa kan nyina kire me ima me bia se de sebi da ko pe na de hu nipa de da ko pe na me hu juwa ana me pe na asem ana so ene me de wo se be ye wo na maba be ne tira kwan te da bia hu se me ba ha sebi juwa ntia na won so be hu we se bi me ma me pre ko pe ntino na so ye de meti bia de boam da sinaja de bia na nse wota aba ha minimu udin inimi fi a ufiri mu afi me kwara mu kohye abonten hey abrante so tina mpesa me hu udin na me hu ba bia fi kura ufiri mu mam na ma to we me so udin ankasa de sai Midian Cassa. The Yusua. Oh, good near the papa. Yusua. Asantidino. No, you took wow. Yusua.
chua Abrekua. Sechua. So mun nyina bi o mabusu emi. Oh, eye pa. Mira, you won't be a subject in this. I will not get to cause on. And I would tell you, as I say, Mira, Mira, and I said, Mira, and send the finish and come to this. Say, I quarrel. Kwanzo for man is a woman sick and on the Kwanzo, which is Chemo. I'm the bitch, I'm moving baby, town from 4. I don't know the watch. Send me them in Nimirans of when you call me that. My minister, Mamma, my dear, coffee. Mira, send us some Chemo, so much Chemo. Now what did Chemo, and was a wood Chemo. Now I quite actually. Everything to be Pamos of you. What's a massio, what's a mass? The candidate, you don't grow what? Hey, for Ben, I discovered. Jabberry, dear, I'm the chicken, the Kodia, and a copy. I'm now the Commissar Mameno, Commissar Mameno. I provide Jessica, I provide Jessica. I provide Jessica, I provide Pinamai, I provide Jessica, what they call a nominal abano. Why? I provide Jessica, no free myself. I'm a discount. I provide you, minimum Zephyr will feel. Zephyr will feel requirements in my name. My free, and now we may don't be already. I provide me. But I when you have to fear. When you die, we fear voices. Say yes, sir, dear. Many say, I is too so to cow. Ya bet me pan and give a jammy. I can know what they can. I can make yet to form that. Maybe I got all my sassy. I will share the party at your jammy. Make you baby tongue. Our mammy and sat. I will see cat. Ye me ya me. Ya me the trouble to anybody. Ya can you nara and a cucuruma away. Miranyam from so. What quack to scan action at Abaha? I can't tell you mini fee. There was a papa. Eh, yeah, more pesca manoa. I can't open your own woman. No, yes, tarry. Eh, Casa, I know. Obo bidia. 100 and an 80. Oh, or many scanning jack. Obi abeka okrom ha. Eso obo obi apesika. Obo obi aton. Ne fi aja pade e de akwa mom. Sefa kobra. Pa. Wakosina. Yes. Mira mabu fu me nyamia. Mira akronfo nyamia. Yeah. Obi ba kebi mami o. Obi ba kebi mami. Hey, me kwa mi ti bone. Make that's the power. Me ti boni o, me kwa me ti boni. Mampokuya. Amini papa bi. Mampokuya. Me frɛ wa. E wo se me kyerɛ wo enkunwi na bakosa. Akunwi on se wa bete se eye oba ne be madwa ne pa ba akopɛ ene traso se unyi wate ho asɛm meboa bachan me nanana enam ne soa ene aye me madwa asaye emadwe
me nana no tete no yɛsɛ akombi baaye na me nana no ogina sɛ bɛɛma no ɔyɛ ɔbaa nso ɔyɛ ɔbaa ogina sɛ bɛɛma ɛkonkono ɛdi nkonim nti deɛ ɔmo yɛ ne sɛ saa deɛ a ɛne yɛbɛma ne mɛdwa ne mɛmadwa nyina yɛnsi hene nsa nsi hema ɔno amfa baako pɛ no ai na mmerɛ ada konwa wei ho no sika kurom sɛ wate sika kurom sika kurom hene ɛne ɛha te sɛ me ba ɛne sika kurom hene ba daakye biara no ɔmo mmienu ɛwɔ sɛ wɔn ware yakonya no enya konya ketewa o sika akɔ wɔ ho na meka kyerɛ mama sika akɔ na ebu wɔ ho hwɛ na aka sɛ yɛdi ne saa wahu yɛ nanam nom ne fa no ɛberɛ a akɔ ne baayɛ no ɔmo ka sɛ ɔmo ntimi nyina na ɔmo kodi akɔ n'anim a ɔmo ase bɛhyɛ ɛna me nana yɛn yɛ fa ne deɛ me nana ne ka sɛ ɔno de obɛgyina nti no sesei no yɛn yɛ fa no agye sɛ yasa sane yɛbɛkɔ pɛ baabi foforɔ de ɔma bɛdi nti mete hɔ ne sɛ daakye me kɔmensa mankyerɛ a ɔna aba bɛfa dwae wobɛdi bɛɛma dwa adi mɛdwa nti mesrɛ wo mami bese mi bisa sɛ ale sɛ mɛma wɔ hɔ anaa osi mɛma wɔ hɔ dabi mɛma wɔ hɔ nso no yɛ nana ne ka sɛ mmerɛ ɛkɔ ne baayɛ no bɛɛma bie ne hɔ yɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔkɔ nti me nana ɔbaa no nkwa ne yɛ n'adwene so ɔno deɛ ɛte sɛ deɛ obɛgyina kɔ n'anim ɛna ɔkɔ nso di nkonim nti no yɛ nana no te ase no ɔka sɛ akonwa ne deɛ ma yɛ nkyɛm ɛsɛ yɛ ma mɛma deɛ ma maa deɛ ɔbaa naa ɛna bɛfa nti ɔbaa ne wu a deɛ ɔbɛtena so biaa ɛyɛ ɔbaa dwa ne bɛma dwa no mami akonwa no mu odu papa na sɛ agudie wɔ ho ai sika akɔ wɔ ho sika akɔ no yɛ ni ɛnyɛ sɛ wuru bɛka na agudie wɔ sika akɔ no yɛ ni nti no ɛyɛ nkonwa no ho deɛ nkonwa no deɛ da nkonwa no ho no deɛ yɛmfa yɛnsa nka mu nti no mɛsrɛ wo sɛ huana mo ntutuo yie na woyɛ na wonante sɛ woyɛ daakye hema akonwa no yɛ akonwa kɛse nti yɛmfa finka no nneɛma bi a yɛ basabasa mfa kwan mu no yɛmfa nka no adwamabɔ ne nneɛma tantantantan bi wɔ hɔ a wobɔ ansɛ sɛ akonwa no wokɔ ho iti mesrɛ wo yaso tie ɛma me sɛ ne daakye me ni hɔ a o ma konwa no enkodi baabi ɛba ne sa me nananom na ɔmo adi kan no ɔbɛdi ho yaw kɔdeɛ me nyankɔɛ so kɔsɛ na hia mɛkɔ sɛ mentimi ntena hɔ sɛ meba mewu m'anim ɛba na sie na nti kɔsɛ na hia mɛkɔ nti wɔ sɛ metuufo sɛ daakye me ni hɔ a wohu sɛ asɛm a me maame ka kyerɛ me ni nti na wayɛ ahwɛ yie me nana no ɔkonkɔden ɛnɛnɛ yɛakɔnwa no yɛ sika nko a kɔyɛ sɛ maame wokyerɛ mu a sika kurom hene babe banko a na wɔ so ware fie ha ai ɛyɛ abakɔsɛm a yɛ nananom de ato wɔ dada ɛnsɛ sɛ yɛsesa no wɔma hyɛ wɔn nsa yɛ nsamanseɛ a wɔma hyɛ ato hɔ nti yɛnsesa no mama mede wase bebree yɛ futu a de ama matia medas Medrima ma kuma duwati
me vie. Kotape. Ago. Bezeme zo me goy. Zizeme viana. Esuorizia. Kotape. Zizeme viana. Magumbi viodia. Ozumba odo. Au, obobi. Mitima o maguma chuati. Zezemi vie. Megumi vie dia kodafe. Ohau pado. Ade asem na esi, asem na esi. Mitima o maguma chuati. Hey, kodafe. Zezemi vie. Ade asem na esi na mini wabro samsa. O yansa o prove. Ha, kodafe. Yengo. Kakra ka o me hono. Me ho apro. Me wi ana makajo. Woni sika. Se odonfo ya adom ama onsaka kakra. Odi awen sa wabro se sam se mimie kakra na ka che mie nsan fa nko ne nkobro. Ada edi asem na esi. Diai. E woni usam. Zam yire azo bediga. Ai. Me ni bedru woni mu. Ende waka. Ana wo se obade oya adwuma a ebo brema. No krepa. No. Odi e masase ne da onu mi ntwa kakra nton. Ento. Ayaza. Ai. Na fa boni dwetiri. Na fa woni dwetiri. Ana wo pe ni fa ma me. Ana ko to e na wo sika no ma wo na wo de brema. No kre. Die mi ya ni de ri tu sunza. Amenu mi ero ni kakra ga ya no a ere kakra bi ko to. No kre. Ezi adi be hwehwe bi. Pa. Dia ka ina na me town de map na man say, "Ye." Na juma no fa ko jem. Ova. Me kwa vuom so na se wa mu ko yichi no. Afanam. Me kwa vuom akopa duane ba. Na ja me ne me bai. Ya bedi ko zi se obai baba. Avedi me wo avuo mi bi na si kovie. Na wo bi ha madwe to na se ah. Wo de manya wo na wo zo na di asem na se. Ma nya me ho bro na me si ho aso. Ma peba nchikakra ma nchakra ma bone bodim. Me ba bedru via. Me go me via dia. Prema. Oh, vado. Me diva ma dru. Oh, muy jaji. Prema. Ye, prema dia jawani. Ai. Na minya be. Ya ko semno. Ade. Mura santi wori amoti me wo pena uzu. Na wo ba prama mazi miziwa. No. E bombe ira uto e meguso. Asa baby aka ya de unfunyu to aso ye. Ade. Just we penny wan fi kasa tie kosi. Aferi everybody. Prama na jo ana ya sigara ira. Hey! Agronfu agoji siga. Agronfu siga no. Hey! Sesera ozo ko jana nai. Obedru ya agronfu hey, oh boy. Na bizarre zana o ma ga so e o so ma ji job sika masiesie ono de Jimmy Anu adani de na makro Prama Jimmy de awodo wan kuma wo ba ben Jimmy ti ordini na bona yasi ana konfono atu jini wotrom ono kro de ye hwere wan sika ni do na sika no wa ya Osi ogojana na okoya sikazi family wa nti waba wabo eti sika twitwi de nyina kwa so menia agabuba sika kura bongo mambo menia na mi wo mo ro fa wi na nyumre na wo sepam
Yo, Bobby. Would the bro? And the bra mountain. Anna, we are the better waffle. Miss Robro, I mean, to me, Marie. You're gonna go, Bobby. Propa. Miniano also Ruby. Wouldn't Why? Mecasa Bropano. But I wouldn't go on. Mea. Mecasa Bropano. And the Bibia say, I can say, you said, a bro here, So, huh? Hey, when you supreme, this is a man. All who sells when you supreme, now, Me. So you bear man, assembly, as she said to us, and can see it to her. Yana a here, my drink, and here, man, Sabro. I am a drink, may I go back? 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 Also, one can say, oh, yeah, my drink, may I go back? Said the man who so American. We a bema. Na asema no ohye asema yato a ehia man sawe ehia man sabro ehia ma adwendwen adwenkese na watrase adwen se bema se nipa sa na odi so haw na abana na odi yen sawe a wonya asem no poma si breda ubewu po na obesa asem no ubewu po enti fane se de wasi abro asem yi hu ya oba yi on se be pe se bi mpredi asamia ensan kama no ho adwene de o se oye enti uba na me nsoma bro na odiwa anna anga be na truth aga udimi truth wa bro mesma bro ko anim na baba ma eno na ya ogodro wia ne be wia wan ba ana ba yo kunyogo tata eti asem to a Ozi ma brude ogojo. ma bro dem Sena ne ba no su di achi. Agora ne se ma brude ogojo ne ba. so Ene ba pa ni mi se ne ba no so abro. E de o kana ewom. eti binia sese no ensan titi wani so a e okone enkobu bi enum nsen Ade ba ko ba. twen ti Mi ti over. okon emfa nsan kwaka wano bi Zao. ma we ni titi wani so Za. na bra ana tunkra na memra na asema abai pra ma sika ya yire yem pa adwene pa kwan a ye be fa so a ye be so ano na nkofa hawo bia foforo Hey, yaman ga de o na ifri udim. o pomodi atimi fruit mu nso Obro dia na ro fibi. Na order. Sesi azu mi hu se wani mu achemi no. me mani ma chemienu Zara mi wo aze utiko basi. so Ejuri mesra kwan. oh de nsatimi Kami yanko aduane so a ngaba mala kobo. kobra Ango ana obe yewi wai. mate Ye mira. mania Oya ma jeje. me yango ba Oya ma jeje. Me yango ba. Oya ma jeje. Me yango ba. Oya ma jeje. Me yango ba. Ariana gumi sasu.